Almost 27. You ain't in the name. They said 27. Almost 27. Abusia, me mai na ye ho akwaba e de by Grace TV ghts so me gidi se twedi ampo nyanko pon abdom bia e ho yabusia ani bi nya ba se kwan so se na me di kan ya obeka channel ye ho na se obe pbi so am so no subscribe to the channel, turn on the notification now pay e obeka by Grace TV gh abusia no ho na ye hwedi twedi ampo nyanko pon e be ye tinyami sure. Now, I was wanting to show yesterday. We did a say amen. Abusia, there was a Asokwa district course. Now, you're not seeing you and say, I feel you and now about baby or mobile money. Oh, go through my friends about to share the marco. It's just any papa if we go to share the see. I to me a boy to Kuno. We authentic. I say, they are not back. They are by Janea. Now, any answer to us. Some brand woman, what you mean, tell me. Oko kumase kwada so and can be a na Jennifer no ewono abra friends junior ya ono so ye mobile money ba boni fo bi koto share no so ewo no ane dem sabi eku no agene amo sane sika enso adifene fo so dem a wo mo sika be 7 billion ene echi ena junior ya wo kwada so be bi enkane na Jennifer no wono sabi ni fo yi se meka ba boni fo yi e share no atete no aye na yakayaka bi owie ye wo mo eku no aweho mu a na enye asem keto akwa abusuan sa asem yi ebe ye dejawa man mu Ghana abanya post for adom ni omo nchen ade twedi ampon nchen ade nti ya che won yesu so ye nyambra sem ati say oba baako ena fe mema miensa ye de omo ba Asokwa district court na empanyefo atase atena asem so da bibia awie munya ba makwa na usu ba beju ha say ya ye be hwese nya be ya to no beju ha ye court beka bia de di mu amane bo ebe so abusuan ni di na odase kwan so ba na waka ye ho na fe yakwa akuti de court beka ye wi a ebu nchemu ni mu adusua bia beto ye bo ase na ye de asom na bibia enso awie subscribe na kan ye ho ba ye ko yakuti de court abeka abusuanti akomane koso kakra sanse court watena se wi na watu asem no e de ahyeda areho mu pa ante ne uzi enu aba pachi ne mako ma me ni abra wo kasa na de nya botre ni ntie nsem a wo kawa nyame hu ye mobo wo de ntie bi mra ntie Almost 27. You ain't in the name. They said 27. Almost 27. That's it. What put me by ya? What a funny way I'm watching. I am on him. I don't want you. No, come on, yeah. Mama, I could get a sick across a piece. Must have come across a piece. I could have buy a wire that Mama would contain a moco. What could I have to sick? I'm more family sick, Mamio. Sick on the magic. Sick on more family sick, Mamma. I'm out for sick. I'm out for my abusuan misa me ne ho akwa ba bi se dia ye bedru ha na me ka say yenko ne yenko tie dia court e be ka ye a ye de munchiremu emu adisua ne mu amane bogina abesom ye ne yakafo twedi ampo nyankopa adaroma yakọ akoti dia court e kana no kra ne se ne won ye sisi o me nyambra se mati say wonyina bugina adaka mu mnante e be se miensa e na fe oba pemfo ya o ka ho ma ne ye nan no wonyina ba e bugina adaka mu na no na oba ye court fra asem no na mpanyufo ye di asem titire mu se sabe yi a oba ye no ye o twen ya ne se attorney general e de eye asem we ho akwanche beba na fe asem na free district court ha
na akɔ high court ɛsan sɛ ɛhɔ na obedi asɛm no kae sɛ asɛm wei ɛyɛ yɛfa ne sɛ susu sɛ sɛbi o mesrɛ meka ɛyɛ murder case yɛ no nti wɔ sɛ ɛkɔ high court mu na wɔn adi nti ɛyɛ district court yɛ wɔ asokɔ ha ɛni saa ahoɔden no mesrɛ meka sɛ wɔbɛtena asɛm no so na wɔadie nti wɔtwɛn akwankyerɛ yɛ bɛfiri attorney general hɔ ɛna afei wahyɛ aseɛ de asɛm akɔ na mpanyinfoɔ atena ase adɔ asɛm no wɔn so kɔ na saa abiri yi a mene wɔka sɛ deɛ mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ attorney general enya mfa akwankyerɛ no ma nti na asɛm no oyi de firi akɔ high court a ɛyɛ nti nyame yɛ adom a wɔto de ahyɛ na wɔtwe mmienu sɛ nnɛ ɛyɛ awurade yesu kristo nyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase ɛde yɛn nkwa ɛkyɛ yɛn ya 2 weeks today ɛyɛ 27th of August 2025 the year of our Lord Jesus Christ busuafoɔ nyinaa ɛne yɛn nuanom a yesu sɛ wɔn yɛ nyambra sɛm ti sɛ no wɔn nyinaa bɛba yɛde wɔn akɔgyina ɛyɛ Kumasi high court na afei court wahyɛ aseɛ ɛdi asɛm no na ama bibia ɛwie kae sɛ nsɛm no abusua ɛyɛ nsɛm ahodoɔ mmienu ɛna yesu sɛ nipa ɛnan yi ɛnsa wɔn a wɔn die afei mu afei mmienu yɛ aduonu mu a yɛwɔ mu yɛwura mu ɛyɛ bosomi mmienu mu na yɛ February 2025 ɛna yɛte sɛ Kumasi Crossroom yɛn nua baabi a yɛfrɛ sɛ Patricia Nimako part yɛ a wɔyɛ mobile money ɛwɔ Crossroom traffic light ɛba abɔnten sɛ nipa bɔnefoɔ bi mesrɛ meka akɔto ahyɛ ne so ɛwɔ sotɔɔ yɛ a ɔno ayɛ mobile money wɔ mu akɔbɔ ne tuo agye ne mu sika ɔwieɛ ɔbɔ ne tuo a ɛyi no afiri ateasefoɔ asase so yaayaya anso hɔ a ne na ɔtwe mmienu akyi ɛne yɛte sɛ ɔkɔ Kumasi kwada so a abusua beaeɛ a ɛnkane na yɛn maame nom yɛwɔ fa nom a ɔmotɔn gyene baabi a naka ne gyenefoɔ de wɔ no aberanteɛ bi a ɔno nso te hɔ ne yɛfrɛ ne sɛ Junior yɛ a ɔno nso yɛ mobile money yi bi wapɔn adwuma aba fie memendɛ nommerɛ bi wɔda dɛm ɛna ababaawa bi ɛkɔɔ hɔ sɛ ɔba abɛyi sika ababaawa no kɔɔ sɛ ɔkɔyi sika no obi a ɔbaa no sɛ ɔmmra yi sika no ma no a nnipa bi aka ho abɛto ahyɛ ne so akum aberanteɛ no ɛwɔ ɔran dɛm na ɛkwan a ɔfa so okum aberanteɛ no sɛ sɛbi ɔde ne butu hɔ ɛkyekyere ne nsa mmienu egu n'akyi ɛkyekyere ne nan ɛde sekan sɛbio mesrɛ me kafa kyɛn me abusua sekan etwa ne kɔn ha ɛde bi twitwa etwa ne ha ɛma ne honam akwa no bebree ɛho kekan ɛma sɛdeɛ na mu pɛsi kɔ yɛ nti ɛbila ɔde dan na abusua ntimi afana ntom pɛm sɛbi ɔde to adaka mu ɛna abusua hwɛ nyɛ kyika kene bi ɛba ɔkata so na sɛ owu yawu ɛma ne ɛbila nya adagye ne brɛ kɔ hɔ no sɛbi abranteɛ ne dan a wɔda mu ɛdan ne ho nyinaa na mogya ayɛ yɛ ho the TV ani nyinaa sansa aberanteɛ no ɔmo pere so na nipa bɔnifoɔ yi ɛnsuro amfɛre adeɛ mesrɛ me ka ho ɛma ɔno ne pere so ama mogya no ebi egu ne TV ani ɛne dɛm hɔ nyinaa yɛ na ɛnyɛ asanketewa saa asɛm no nso ɛka hɔ bi nsɛm mmienu yi sabre preliminary investigations yɛ a ɛba ɛyɛ alleged sɛ sɛbi ɛyɛ nuanom ɛnan yɛ ɔbaa pemfoɔ ka ne mɛma mmiɛnsa yi wɔn wɔn na ekodi ewu ɛwɔ ɛyɛ Crossroom traffic light wɔn a wɔn ababaawa no wɔwieɛ na ɔtwe mmienu ntɛm ɔsan so kɔɔ kwada so beaeɛ a ɛnkane na gyenefoɔ no wɔ no ekodi yɛ nua bɛrima Junior ɛnso awu yaayaya paa tena sɛ wɔn ayɛ kuo yɛ asɛm bi sɛm ka wɔn yɛ sɛ nyabrasɛm na deɛ teɛ ne sɛ nkyɛn mu kakra bɛtɔ dwa ne sɛ ababaawa a ɔyɛ ɔbaa pɛnfoɔ no wɔn ɛna di kan na wɔn abɛyɛ namfoɔ mesrɛ me ka wɔn na wɔn abɛyɛ ɛyɛ alleged wɔn abɛyɛ namfoɔ wɔn abɛyɛ namfoɔ tete mu a wɔyɛ mobile money no a ɛne ayɛ sɛ ɔba abɛyi sika wɔn abɛdi nkɔmɔ ɔbɛyɛ namfoɔ a ɔbɛhunu nsɛm mu kakra na wakɔ akɔma tip off ama yɛn nuanom aka no aba abɛdi asɛm n'akyi na ɛdeɛ sɛbi wayɛ ɔbɔne nti wotie asɛm no a ɛbɛrɛ si yɛn no a yɛsi yɛn nua baa yɛ apɔkyɛ baako ɔyɛ mobile money ɛwɔ Crossroom traffic light so saa da no na wakɔ bank aba ɛna akyire pamɔnefoɔ bi ɛbɛyɛ ne sei Junior nso wotietie nsɛm wɔ ɛba a na sɛ ababaa no Junior ehu ne kakra ɛno nti na ɛma ɛbrɛ a ɔkɔɔ yɛn mpo Junior ahyɛ aseɛ no deɛ tie sɛ na Junior lɔɔke ne dan hyɛ dan mu yɛ Junior ka kyerɛ no sɛ wapɔn wɔnyɛ adwuma na abayɛ sɛ anasɛ mi deɛ ewu ni me sika na me ba bɛyie ɛnɛma yɛn nua bɛrima bie no a ɛnam sɛ sika ɛho adwuma na ɔyɛ nti ɔntumi nyina bɔnten akyina nko obi aba abɛyɛ ne bɔne ɔde ne kɔwura ne dɛm na sɛ beaeɛ a ɔwɔ ɛyɛ sɛ oyi sika ama no a deɛ tie ne sɛ biribi nti nipa bi fa ho ebɛwura adan ne mu ɛbɛto hyɛ ne so a ɔmo kun ne yaayaya paa ɛso wɔ hɔnom yɛne abusuafoɔ di mu nkɔmmɔ asua deɛ ama Junior maame ne nua mɛrima nom ɛne wɔn nyinaa adi yaw akyerɛ nsɛm no mu deɛ si kɔba yi na no ho asɛm na meka yɛka kare ho yɛ nnɛ ti yɛbɔ court ɛwɔ Kumasi Asokwa district court saa bere di abusua court ɛto asɛm no ɛde akɔhyɛ twɛdi apo Nyankopɔn yɛ adom a 27th of August ɛhɔ na nyame yɛ adom a court yɛ nyinaa yɛ nsanna na wɔn ntina asɛm so ɛnu wɔ deɛ sɛ yɛ nyame paa na ɛyɛ attorney general ɛde akwankyerɛ no aba na asɛm no wobɛtumi ayi afiri ɛyɛ Asokwa court ha district ha ɛde akɔ Kumasi high court
na bibia nso awie yi na wa hyase adi asem nyame ya dom na twedi amponyafo pom e de yen kwache e besen aba abusua ya bedi asem achi na bibia wie na mekoye sei na ye ho se Ghana ewiase aye hu se de ayonko sem ayonko bebedu bia abusua mo yente so ye hwe na mo ntuo ye ne nsuro de oben ye na nyina mo de di mu pan se ye nsuro nyame so no anche kwan a ye fa so no tua na mo si de ye de ankoto haw ene amani mu se nyame behu ye mobo no ahwe so aboy ho ban agye for self for ensem ye ye mfatuo ye mfa gyan yakode ene yakochama ene Kristo ye se ni nyame na mo ye nsuro hwe enti so obra ni mo ye de a nyame nti ye ni kugoda ye bedi nkuni na o Yesu Kristo de mu kasa amen abusu nyame da se se o che bre hwe bi de kwabena wusu by Grace TV ghts so ye be so subscribe na turn on notification no na share e ba for so e ye be pa be share probably so edema macau obi trading enterprise almost like as bi obi perfume and boutique house yeah ewo Kumase South Trust Junction omo na eta echimadi ebro ntimi so de ohia bia e fam pabo antade perfume papa bia Kumase South Trust Junction de ko obi trading enterprise and bia be ko we need kwabena usu ko so by Grace TV ghts brepam ye be share nyame kan ho macau bye bye.